Yeah, one more thing. The few bars no. That's what I'm saying. Good afternoon. Yo, what's good? So, any before kasa ɛwɔ dwumadi ase na sɛm no nyɛ adeɛ ka yɛ nsɛmpapa na ebi so ɛwɔ ha sɛ wohwɛ asɔfo mpanyinfoɔ bebree ayɛ ready ɛwɔ ha wohwɛ yɛn nsa benkum so a ɛna wohwɛ sukuufoɔ nkɔlaa no nso so bebree ɛnso so ɛde bag red ɛde abɔbɔ ɔmo nsa ɔmo ba ɔmo aba abɛhwɛ deɛ ɛkɔ so na ɔmo ɛde yato anaasɛ ɔmo abɛgya ɔmo nuanom na biribiara ayɛ kama ɛwɔ ɛhɔ. It has not been easy though. It has not been easy. It has not been easy, but we try for ɛbɛma biribiara report bi a ɛbɛkɔ so biara no ɛbɛma mo nsa atumi aka. Nka yɛ mmɔfra no nso so ɛna wɔn ba na wohwɛ a wɔde koogyan red ɛde abɔ wɔn ɛbo so. Ayɛ